Yɛne yɛwura ntwetwe nkɔmmɔ deɛ ɔno gyina mu sɛ kasamafo ma ɔkɔgye amansan na na yaw sa abodua na ameti Padama, okoje oman. ɔkɔgye ɔman Yeah. ma ɔpea wanawroma yɛtie mu yɛahwɛ mu a mpanin sɛ fukura deɛ abere bi ano yɛ a na ɔpɛ ne mmɔbra adɛn na mmerɛsante a basabasayɛ mentem ho ase mmɔdiahwɛ gu agyapade a ɛsɛ ne nyinaa ɛkɔ so na afei ne bra sɛ mɔba abɔnten mo de to nsɛnkyerɛfoɔ Yo, openye medase. Yefra me Daniel Okra. Mena me kasama okuja ma ya usa modia. Ne sampa adishibusia. Samika adishibusia na manchiremu a ye nana Kofi Sono ne nana ya usa modia efie. Eno nkwa na ya adishibusia mienu a ye sampa. Na chi ye ne abusi adishibusia fufuro bia wo ho. Na medase se sampa manso yi ehya ase enye ne anka ne nanka den pa se etuo ebeto wasampa. Nso sampa mai okugya mai ya osam aduane adehyebusie yi ye gimredi enti ye bumra enti mresanti ne na ye dimra na chi na ne ye kɔ nanso edru beebi ma ye hu se dabi nkrofo ya epese efa kwati kwan so eje ya japade yi etime efa kwan be so edi atuo eba sampa otu fie kura na edi tuo etataw enti mra kwan so ye report ma police fo ne ne keka ho nso hwe amfrɛ mu ama durumre bi ma adehyebusia no nso ka sɛ dabi yɛntena hɔ emma obi emfa yɛsekan enwa nanka anaasɛ the best way to defend yourself ne sɛ wa bɛda ho so nti abusia nso ka sɛ ɔmo nso ɔmbɛda ɔmo ho so nti ɛno ɛna ama ne ɛkɔ so yi ɛnɛ ayɛ kyerɛ sɛ agye wiase afa na nyina obi aho sɛ basabasayɔ ɛkɔ so wɔ sampa ankane no nafa ɛna ɛyɛ other side no ne yenye bi nti na obi anhu esan sɛ ya ebema obi ahu no na obi anya bi na nka enim sɛ ɛso betwa nanso ɛno na yɛdidi mu a ɛnɛ abɛyɛ ne ɛwɔ hɔ yi asampa akɔyɛ war zone a obi nkɔ obi mai afia yesi mi brebe na bɛka sɛ basabasayɛ no nso san so ma no me sɛ de na wɔka sɛ ayɛ bɔɔla so gya afei mu brebe na ɛhyɛ ase na sɛ na esi akɔ na bambɔ ho nsɛm so kora ko sisɛ jo medase afia yesi mu sɛ meka ya bɛsɛ busumi eni na saa asɛm yi ɛhyɛ aseɛ na saa yɛto aba wie 2024 yɛde ɔmanpanyin foforɔ bɛsi so yi sampa ne yɛte yɛsomdwem basabasa bi ani hɔ na busumi eni na yɛnya ne nteɛ sɛ obi ɛsɛ court ahyɛ ne sɛ wɔmfa ne nkrataa nkɔ national house ɔde kɔɔ yɛn so no na obi deɛ ɛde kan wɔ hɔ dada a afa nhyehyɛe a nananom de agu apono so afa nhyehyɛe ne nyinam final stage na ne ɛwɔ ɛna ɔde ne deɛ kɔpie mu nti nkrataa no kɔyɛ mmienu ɛna nananom kaa sɛ ne nyinaa no yɛmfa nto ansa ne yɛnyɛ nhwehwɛmu na yɛnhunu neɛ yɛfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so de ne di adeɛ ɛno mo ɛne ɛwɔ yɛhwɛ sɛ saa adeɛ yi bɛkɔ so ɛna last week ne yɛte a ne sɛ obi afa kɔte kwan sɛ court akyekyere National House of Chiefs President ne registrar nsa sɛ ɔno nko a ɛna ɔsɛ yɛ gazette no abranananom a efiri Ghana fa na nyina ametena mu bi na kyerɛ sɛ ɛmo akɔyɛ rem kakra nti sampafoɔ te ase a enye ye ɛno ɛna di huoyɛ ne basabasayɔ ɛba yɛ nya saa na nka sampa yɛte yasomdwem ɛba ne sɛ bambɔ ho nsɛm te sɛ wɔsampa ne ameda se ɛba saa no aban ɛyɛ nasɛdeɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔbɔ Ghana ne bi ahoban nti wɔsesa asraafoɔ ne apolisifoɔ ebegu sampa ɔmo abɔ sampa ma yes ɔmo odi ɔmo adwuma nti sisie yi akɔyɛ sɛ asomdwee ɛwɔ hɔ deɛ nanso nea mekaeɛ no akɔyɛ sɛ bɔɔla sogya no ɛne mo no deɛ ɔnhunu hwee na mmom aseɛ no nea ɛwɔ aseɛ no ɛna ɛyɛ asɛm saa pɛpɛpɛ ɛne na ho aseɛ no deɛ kyakyaa yɛde wo si na asɛm bɛ na apɛ sɛ ɔka kyerɛ Ghanafoɔ aban mu mpanimfoɔ ne ahemfo mɛda sɛ wohwɛ me anaasɛ wotie mi a sɛbe sampaman yɛdɔ nipa yɛntan obi a Emmanuel Ankama a ɔyɛ Court of Appeal judge sampaman ɛntan no wabɔbra wakɔ school wɔ nimdeɛ nanso mpanyinfoɔ ka bibi sɛ ne adeɛ wɔ no ɛna odie na mmom nyɛ ne ɛkɔm ɛde no ɔkogye aman yaw sa amodua ɔyɛ school ni papa yi niska nanso sampa kromo no nyinaa edi n'akyi die ntia ɛsan sɛ ɔno ɛna sampa
man nim se adedie ato no ono na ye de hyetrodo a ode sampa akonya ono na nananom fa amamre ne amane kwa so de ne di ade nti ono na sampa man de na chi mesre Ghana mampanyin ne atiefo ne ahwefo nyina se sampa yantete yense ye medi panyine atem enye yeso ene ye ban no na mom yese ye de ye ona anya oya ye nya ofaye obi pese ochechire yensa ekoye echi ya jabade de ma obi esan se owo tumi de bia meka ye wu akora jimefo ma ne nyini ebe ye panyine jimefo san so na ewu akora nyansane ma ne nyini ebe ye panyine nyansane sabe de bia ye ka yese akora na difo mpanyimfo bi ogana ha ni omo ye no mpanyimfo anhwe ne yi a ebebo man enye ye pe se ya no pe tra panyine bi na mom oye panyine na oye ne niama se panyine a yense ye de buo ne ane de bema ne se panyine na mom oye panyine na oye niama akora ya wo no ne eya sabi buo ye de bema sa akora no e na o se ye de ma panyine no ti mesre asante hene ne na pamfo National House of Chiefs President ne registrar ye besre mo sampa man na nka nya sei ene tie eye mo na mama sampa ene adane abuto nti mesre mpanyimfo se waye bi a eye ye nka se waye bi atoaso asante hene sampa enya asante ye nananom adamfofa anase yonkofa na eda ye ntem wanko anche yenso yanko anche wo na mmom na ye nananom beboawo ma akosa ukọ ako enu na chi sampa man ye pe man hene ampa otumfo opoko ware otoso mieno na damfo pa ne nana kofi so otoso mieno nana efa no yonko na otumfo edi nana kofi so ho adanse se ampa onhwe obi ase ono ate na sase so owo ne bibia nti aban e uba ne man hene a eye eno nti na sampa ye nya man hene na mom nya obi ene boma yen na yen hwe obi ase yen tua nton so emmo bia nti mesrew bebi a waye bia dro no eye ye onsafre sampa nsem na yemfa mra ne nhyehyɛ a nananom di ago akwan so na mesre wo sampa na wo hwɛ me utie me mesre wo yade se ote okrom wo wadapade na obi fa kwan abone so so obegye mesre wo na mmom nye ntokwa na ewo se yede so ano na mmom ye nhwɛ se yede abotre ne kasapa begye ajapade sabe ajapade no kura yen dada yakonya tuntum is the authority of sampa land eno ekra na ya osa amodua nti so obi bo no osafo hene so oyo hene a sabe onye sampa hene nti mesre Ghana mampanyin the vice president chief of staff chief justice Matesa Emmanuel Ankama na damfo pa no papa nya ne kasa kire sabe mrade uye judge ni a asase so ye ho sanya nkopon ni wa una awo ho onhwe se obema temtenene ne nokre adi nanim na ne oye obo sampa man nti mesre kakra me pese me de to atiefo ne ahwefo anim ene aba ne se ne kura mi gya mo akokra na ka me bi kire sampa fo se de be ya bi hu se nyina ye nipa ba ako enkoye tokwasem se kansem ne atiesem bia yo me dase me poto kakra mana no na ye hyiare ye titi ye po ye na ye June kwa me we para me sabi ne pie sure na samana ka make ye samana ka tie Ghana wa mekwa wo nsra ngakia start ke loprum le pefra na kayo pe normatin mati abus rigbo na akia lele na ko ebal na tol samana anga ke kipa na mo onemu a wo na me na e ko dal ye jane ye to abutreta ye to forngota me wel na nye bongwa we nene to le kulo na samatra sabi pe ndor me na ankama opasa ngbajon bal ankama pe na yir dagbango ankama na sangbajon li ti ye jane ye forngota kesi nyina nasra ndor mutin ti wapa mo japade hyo sabi nga mo ya pie ba mo japade ban boke kipie ne me kai ne tentene ne tieti anyina ne se me da sampa fo ase sabi sampa we nanka enka ye ho se ye betutu atuo ye betwese kan se ye be pro obi anase ye de obi dem nanka e ka sampa fo so ban ho na mum abusia bi a abetra sampa ene de sa ne ma nyina aba nanso mpanyimfo se jase ubufu wansra bebre a anhwe yi a na wakobre okro se sampa ma mesre mo nkotoje gu fom sadansayem mo ntomobo ajobrao yema atuo no nkotwere babi atwere yema sekan so enkoda babi eda na menem se nyankopo ohata sore sampa asase nananom ene
kyerɛ sɛ tumi ahodoɔ a ɛwɔ sampa bɛkasa ama sampa afa ne ntoma pa afra meda mo nyinaa ma sɛ yɛn nso yɛda ase